da emetu wɔn emfiri wɔn ahemfie esan sɛ botae nti a wɔn de ba bɛyɛ saa no ɛnyɛ botae a edimu ɛnu nti wɔn kyɛ sɛ nya dɔm bɛpene ne apene kyena ntomo to nkra ma bambo nwumeku awodro mampani nanado ɛne sɔfo hwɛ ayensam so sɛ nyame bo ɔkyena ɛne wɔn mo no yɛntie bi mi amika sɛ yɛfrɛ mo papa bia samwa aguna busua ebi ade wasade me papa amaka ne osi wa hima no yɛnum no yɛnyine tum na mo wɔdwin sɛ mo de ba be sia yɛ ya yɛ be si wani yɛsia aprosifo yɛnya da sakifo mo mekwa yɛ na sɛ yɛ sɛ ni kuro ni kɔ no yɛtiri tu yɛkuro atwi yɛ bana wo yɛtimi na no sia sɔre no sia ɛkyɛsra ban sɛ ɔmo meta yɛ ti o adi pie o me so frawo o ma pani akufuado brai abɛhwɛ wo ma fanuasi yɛ ha wo nyina yɛ ya sɛne kuro mu ha yɛ wɔyɛ hema enti no yɛ ɛkɔso pɛsi ɛkyerɛ aban mu mpanifo special IGP Ewurade Ampare am de bia nso yɛ ɛne minister sɛ yɛ ɛkɔso yɛsrɛ ne sɛ asane wɔ mo hi ɔmo wɔ mo hema yɛ na sɔre ɔmo sɛ ɛbena dɛ ɔmo ba bɛ pa yɛ hin ne yɛ hema afi ahemfie hɔ yɛsrɛ mo yɛmpɛ sɛ yɛbɛkɔ kɛse ahɔhoɔ wɔ ha apolicefoɔ nursefoɔ teacherfoɔ kurɔfoɔ edi paa wɔ asane kurom ha na yɛntumi mfa mmara nhyɛ yɛn nsam ɛnkɔ mmɔmmɔden a yɛaba hɔ yɛante mo nka yɛyɛ mpanimfoɔ kuwa bi a wɔhin ne mu anyɛ da ɔhin bɛyɛ ne mu anyɛ da nti bi deɛ deɛ mɛka de sɛ yɛpa asomdwie pamukyɔ yɛpɛnkabo mpanimfoɔ no mu ayɛ kakra na kuro yi nyɛ kɔkɔɔ ma yɛn na yɛda yɛtumi ada yɛda biara ma yɛ werɛ ako yɛntumi nna ebi dia ko ubehu ekuo bi a yɛ ayemfukuo bi ɛbɛba abetu wɔn nyame bo ɔkyena na wɔn nso ka ne pen ato wɔn ntia sɛ wɔn yɛ mmarima a ɔkyena wɔn nzi wɔn mo wɔn ba betu wɔn. Achim asane a ɛwɔ kutukume no ɛyɛ kura agidi and they are friends and trophy. Near the Echoes room at Monim. So, Beba, I will to him. I can feel about China. We are here. That's it. Yeah, we are.
yɛde krataa akɔma apolisifoɔ stations mmienu na ɔwɔ dan no nyinaa kwankyɛn ɛne soaduro kwan so ɔmo kan ne nyinaa hu deɛ ɛreba bɛwie no mu panyin a ɔwɔ nkwankyɛn no deɛ ɔkan ya ne sɛ adeɛ kye a ɔbɛma yɛ apolisifoɔ mmienu abɛbɛ dwumadie so obi a ɔsra deɛ sɛ ntumi kasa daabi ma mentu nti ase yɛ so mmienu mu saa na sɛsi ɛyɛ a ɔhu sɛ anibere yɛ bɛyi deɛ ɛne ɛna nka apolisifoɔ no ɛnka nkyerɛ wɔn mpanyinfoɔ sɛ IGP titiri ɔdanfoɔ no ma wɔn nte ase sɛ wɔnhwɛ yie a deɛ ɛbɛsi ɔkyena no so ɔmoma mercenaries no ɛba so ɔmomra mepam obi mfiri ahemfie a wɔnhwɛ a na deɛ ɛbɛsi no bɔko koraa no ne deɛ na de bɔko ɛwɔ do ɛfiri sɛ yɛmpɛ basabasa dodoɔ no ayɛ akrakyefoɔ yɛmpɛ basabasa yɛntimi nkɔda werɛm na kɔdi wɔ ɛsɛ ɛnum akyi ne kurokaa na akɔyɛ te sɛ bɔko ɛne bɔko mu da no ɔnan na ɔmasɔre no nsia nyɛ no bi ɛne ɛpɛ sɛ ɛba ha no we don't want any curfew here provided say it takes two to fight we are not ready to fight but so on the bad ya on the bad ya and then they be seen onipa amote so no so kasa yi eye abusuapani bedu ba bedu di adodo na defa no bedu ba bedu ona e president ma abusuampanifo ni na e wa achema sene osan so eye agona royal family wo mu panyini pa otua no enen samtwofo nhemu na se wa achema sene ahimfie di ono so e kan ye eno no na we ni na bedu ba bedu kura kasa sisi o che se wo mu tete so ochena ebinu betu wo mu afira ahimfie ono mo ni na ne se wo mu chema Kotoku traditional area wo mu che se asene hene nana kakari frimpon onyo hene enti saa de omu ba beyi na fira ahimfie na ene de osefata no wo mu de ono ama entanu ntina ma mu so che se ne omu ba twen pa so ochena de ebe ma o che se nana kakari apa onyo hene no omra metu wo mu na wo mu nhwe wo betwen wo mu pa na enu achi no kra no ene samtwofo nhemu na ase ana owura enam ne so ama wo mu che se basabasa akoso wo mtete se eba betu wo mu ne de keka ho no nana kakari apa ofrimpon ya otoso miensa achim asene hene ono ankasa so tu nanu ton ena okasi ne bo pam miensa so o eba mamu na ono so ena achim adehia ewo achim asene wo ma dina tum se prekope nana odikro nana ono na kro ni ba bibia hye ne nsa ya ohwe toto nuama entonim de enti omanfo bi keka se onye ohene yatu no enti eba betu na afiri anfie physical de akikan de verbal enti betu no physical ose ono ene ohene na okam obi ati asese ono no ohene a otoso miensa nana kakari apo frimpon a otoso miensa ne saso nti nana kakari apo frimpon so ono na henie no ompe basabasa na nso wiase kokroma fare so beton ma so a ye fare se ye de aduro be fam so sanso na edua nyawa ebe wo no ye ntwaso ye tu ase na se obi aya no hudua dinsini na opeso otu ono anazo opeso wo na enya de ono so beton no mu dinze me yo hene nti na ma edi na me nyonko hene ana me nyonko ngofo bi a wo mu ba betum ase wo mu ba bedi mawuda bi enya de obepene enti na na kakari apofrimpon to so miensan so eton krapa ma IGP mampeni nanado ani mpenifo hwe bambo nsam so ni na se wo mu na anya krado esan se de wo mu tete no se yampaza ngofo bi baba betunu afira ahimfie nyame bo ochena e wa achem asene a ene mpenifo bubeb sa asembu onu ma ese ohena no asemi zo onu so a ese chiamia no se de nana kakari apofrimpon achem asene hene e kan nasem no wa chen waso neti me ameka se frem nana kakari apofrimpon am tosu mensa mini asene me a gazette chief a himfia na beze mfiensiani na o ha afrase kuma asomu na ezire bia du na eji ensem empa ebo ne de adu nyina ne say aye IGP omaye mo na kufu ado so ma mpanifo eke bie wo mo Ghana nyina maye mo if asani kromu ha de minim say ye MB before stronghold so ofre oluwa esi obeka mu kre na akire na de me kan say beze mfiensiani na ya ensem sori wo kromu a na ekoba
say ahemfo ame no mu kure na rehwe o man so no omo sorry tia me na me ma asem no ko wie na chim so do circuit court wo e ko duru no igusu aye ba be di asem be pe na oda konti na safo kire we pi asem no so e no frɛ me e ka sa kire mi asem na wa ahemfo di asem aba bia hwe na ye nka no boko di na na ka sa me ti ase ono so ono kro na asem be frɛ ma ahemfo no e no kasa e na ti ase ye adwuma yo anadwo be no mi no ti se twini su okro yi mu ye frɛ ye bro no da bi se ewisa Adam say almost see or him and Namsa. Yes, you him and I say, Ebra, you walk from where you were him, my friend, and if you kiss you out, toss me. If she happy, the tea and radio should be said, him and was in a Yamajiwano, Egina, if you didn't say, they say, Omaka, if you're and on mine is our runner, where I send him out. I send him out, I say. I back mine now, no, this Edgemana or Samajiwan, Himano. Ono cracking the Casawasa on count. And at the same time, Orangasa crap say to Cran. Yes, see, you show Mupa, he knew Chroma Cran. On count, as a minute see Chroma, and a man being a community. And although the yes, I said, what time, and normally yes, I didn't manina. Midam Matia can, I'm a real seen to say, Midam Minas and him. A fake is who are not having about Anthony Salima. No more so much, and on Baba Pamia in Fia. Oh, and Quanqua. President Kufa was all die be die. Watching our mom come here. Now say Bassa between you be a mimicuno, but Yana America because means I know me coming to Fia, a Brahminia Sane. Ahenkan Akan. Entinam Gaza same one ma as a champion, even so my son Anano, Twedia, Nana, Nakanasem. Achim asene ena yimfio no nsɛmtwofo nhyiemu akoso eno no na ɛyɛ nsɛmtwofo nhyiemu na nhyiemu no krato mo treba bonten ne ba ne soma yasense honom no nsɛmtwofo nhyiemu no atifisɛm ne sɛ achim asene needs peace achim asene hia asomdwe o de ba Spanish ma diskerkepe sokere miskerkepe sokere ese achim asene hia asomdwe ntene de akoso achim asene no onipa okasa sisi ayi achima sene hine na nakakari apew frempon ya otosumiensa ani asanefo adwa mo nsam tu dwa na waye buruburu na achim dan de na waye fom esansa nije aba na nije aba nyina dane se ya beka 2020 abatuo no ye kono 2020 elections no eni achim dan patamu te bosha hodro free MP ho onibonyamfo Alexander Kwasi akwa ho ene nanya asem kuma wo shebo na ne bosha ba ko she sa taxi driver fo wo yada wo mpa no so feeling na angaza ntiso mo to aba manwa no ba emra shebedwani obema wo mo taxi wo mo dia ya adwuma no atuatua kakra mo tua wi a na ja wo ma fa taxi no ntene ka ne sa mo friend sample we can pay and own sa initiative for the to ho no mo no ejabo ne nkofo kai boshe kakaka she babelo ni so nya sesei ampa boshe no wadi so ya ene taxi makoma kudu ene wo hwe taxi ni bia hosuo ni tese nyina MP ani mu da ho fe ya tese wo ye taxi driver na wo twi atim say you utwi MP car ene wo twi wia na wakwa ese kama kwa sales no na se tutomu akosu na esususu da se agise ekum dia yesi tuaru wi na nye ya dane taxi no ade amount we can pay and own policy na se initiative achem da MP or pre MP no ade to ho eno no na ene se na meka ye no jumedia hodro akoso ma se se abrewa yipuma kwa taxi makudu ya de aguor mo a driver fo so makudu ya de ama wo mu na abra jumadie no ekoso ya dane taxi no e de ama eya a driver fo no nam so ma mrashe bedwani a wogiem de ma de hye wonom ewa achem odan bato ampeso so onimonyamfo Alexander Kwasi akwade tudwa ya no wo ba mane achem se abra na wo pre 2020 no na taxi driver fo no bi ensabo mu kagu na sum so MP atawachi ubape oh papa eya beto taxi ma enti sansam no mo keka kire no so hunu sa taxi driver fo ani kum ne hunti
and was share sabon and nay Nankupaya Nadomo wadi saa bɔhyɛ no ɛso ɔse n'ani agye papa esan sɛ bɔhyɛ bi won mo abɛhyɛ wie no na won sɛ makwakwa ewunwuru nyan unya abɛyɛ o na so ho mfiafia ho ne mbatabata ho nti na wanhwɛ bɔhyɛ no kura ambam enso wewu nyina da mu achie ne ane ebi se ɛdɛ ma na ɛbɛba na ma na ɛbɛba ne nyina mu achie no maako du wɔde ma ɛyɛ adrava force wɔ mu nhwɛ na wɔ mu ɛmfa ɛnyɛ adwuma na wɔtoa ne nsɛm so bio ya no wɔbɔ amane HM sɛ afa no wadane a taxi maako du ediama adehye no wosre wam se enukuredie hu hia papa nipa uti wiase no wani nukure na ase nkontompo ne dabraba ena ade beye wadwuma ene unso ha no ane se yeyi wasi kwanso wo besi dweso anu nti wo ka dia cha driver fo ne se ebi muso aka akire ya wo mo pe taxi ni bie enu nti edui omonye no ho sales pepepepepepe se ne be ya on twempo ntra ne to so aso omuntua nwiani enkofta foforo omutua adru ba bia obekeka skada bom na agikum wori akwa pe taxi ni bi e de aba wo mo maka ache no ya de ama wo mo enti wo se sa eye work and pay and own sa policy no ode aba initiative no ode aba no se ebeto aso a ejira driver fo ni suba omo no kurekam ho enu nti wasra papa se wo mo nhwedom for taxi ni nya adwuma emfa so baso a wo mo gu akire no so ebeti mu de afili body awosha wudi so a wani etimi eche kai se ebeto aba no minim taxi drivers for mu a omo de bu ame na dodo na no ka se sebe se ya meya madom na mensa ka ba enua no a menhwe kwa bi so na wo mo mfa no mo so nya taxi emfa nya work and pay gina so shebo ma shebo de de na e wo se medi so menya bank bia so ma se edunti mia bitutu botom ekopa mia mebesia e ka se taxi sabasha ho bono me de beto taxi so na me di aba e manage se wo taxi so edu e wa ha se ya ye de ba be ma ye nwana mo taxi driver for kasa wa nyina no origin no eye US bia we no taxes ye bia no enim se nkrata wo ho na nesre se cost of be operation bi ni adenti ye se taxes stay inti na mama cost of be operation na chere se wo pa ekwan bia ko wani mo politics na dia bo amanfo no na ebi nso ehwe se wo betwe aba ekire sabri makwakwa ye taxi driver for wa chem da nyina eniwa ne emo be ye no na be kire se sadwumedi ye beto aso anasa ye nto aso ma medi ye pise benya mfaso kasi ya ntosi ye benya mu mfaso ba kupo sike bia ye be hya hya ye sales bia no ye be boa no ye ntwe ma ye ntwe nwie ye nya na se be so taxi fufura ye beto ne dia ma obi fufura so ni awutie ye mra shebedwani a wogirem de madesia wonom ewa achemodan abato peso aso ni monyamfo Alexander akwasi akwabra Facebook wa na behwe taxi no ene ye krokro waka makama taxi ye si free US abrochimam nyasi ewiase nyawo pe wo mo cars ya papa US for ehu duties ni ade yese ba ko se $2,000 akwa bi akwatra US ache kofi ba se dollars ne chire ba me say ye de ka dollars obi ka dollars $2,000 anya sam ketwa enti no sani ya wabo ho ka no ene wode afutuo ama no onimonyafo Alexander kwasi akwaka sawie ya pene ne chairman honorable so baba tete committee ebida adansi enso ebida we na committee a worum na hwe sikasam so no wo mutichina ni ayo owura kwa agiri Kingsley onu so eden to dwa no wo chem se wonom edi sa dwumadie ho anantia kasubo mu a na nyame anim nukure wo mu gu akira mo pe taxi ni bia twie we campaign MPD no wo mu do so papa anu nti no wasre wokoto sre MP kwa ba besia ono a no chinchin ya bangefo mu anu mpotwa fecho ono de chinchin di ni tepempem ya wurawura ni botomu anu watabri sika ho ha akra a taxi free amanoni abakuro mahu enkrata asem ne hu dwumadie sika obapragu ho ansa na taxi asi kwan so nya sika wa anu nti wose wosra papa a driver for wo mundika nini na wo munhye na katua ne de wo muntua ne tantam sania okoji obi ka ba ye sales amano no pepe ade se yesitua 1 cedi
hwese obekwa kwatua 1 cedi no na timi aboa ma wo mu a omo list ne so ten wo mu pa bia twie no so ye benya sika na ya kwa akwoto foforo de ama na timi aboa ema se ne nkofo pa adwuma ye wo empata ma se no saa we can pay taxi ensemi betimi aba behwe aboa ema ndwuma anam kwa udro so pa ndwuma ma adehye binom to omo nsra papa se wo mu amanya taxi ni bi edu no wo mu nhwe ntoto wo mu nyoma yi sika samu no wo mu ndi nokre Isiano ewe no enunti ye fata sisinima na omofenye adwuma na kakran no ye betimi atuaka na afoforo so a aka kire no so nsa aka bi enije samne se ye hye adwumadi ase eye na ba miensen kosa committee yenya odafo a emrantie epeka ibi edoso bebre enu kire se odaman emrantie no opepa se taxes no so omoso bisa beka bi enunti ye bi ye poato ye hwe se omo a omo timisa akabi no monya akwanya no omo betia no wano amayen na foforo aka akire no so omo so nsa akabi to own a car is not easy it is an honorable so ajebesia na waboa na ye timenya megidi se eye abrabo ahyase ana ye hyase no to own a car enough from kadafo man ki afa bepa nko bi atike mnyase ye trotro abui eti se ya to taxi di bia mamu a nyane munhwe ni ya ani a wotie ye wa ye titina ni de ma MP ni committee a wotete ya finance committee no ene da no ora kwa agiri Kingsley na no akire ana abchem odampatam ho taxi branch chairman eye owura oheneba credit kan jani amo na oheneba wi na sasa oheneba ni mu ya ademu oheneba kwabena sian aka chamadwene so de tudwa ya ono so gbo ne sia kure eriama mrashe bedwani onibonyamfo Alexander Kwasia kwase wa ya de papa de nipa do ya de ya pre no afezo no taxi no ono susu ya pani aja taxi hun sabla na bem esini siwe ya mpatam haidie wo kan jenjen wasini pain se MP taxi no eko priority omo mote priority ni mu taxi twie mu priority brofo no omo kire sesa aka we eye adwuma omo de ansa live omo ba ya pru nu omo lodu ko si abeba na se line no obi abesa bi ahomache kra no a sa taxi we MP taxi nya ba ya priority nti na ne eja om no mo se edupe de bi be kwa kwochinchi onfuanse ayire bi ni ba bia nti eja ombeba no na je so mu lodu akwa adesa ne se town running so se de benyo tie chema adwen that kind of sisi won priority cars said the beya wonu anu aka no menya bi enu twe na ye kan sa no enti e beda onam wase pa say e ba o share no abam na minim say ten ya be de e bia ya me charge e be de makra na e bia be ka ho enti me da mu na ase grafo a mo be ye djuma no mo nya djuma den na say de maka no wo kwana drive station for no so mo lodu a mama sonte na ye say me ye ne menye chama ndure na aka sa no so de oba chama ndure so de sabuni na mama lodu ha cha de oba no so de oba ya papa we nani ya de papa ni party ni ka taxi branch chairman ewo achem odampatemu oheneba kwabena sian ya man for friend no chairman adwene is a priority no 10 ekwaba ono ombesala no aso wo kwa se ya pesika ni bia ni akwa akoto fofra bantineja omo ya no ma ye sales ni 10 de ba ya na ne ahwem no omulodu o emuye enu akire enaja ewo mo saka taxi ni bie no omo yi di pa baako se wanka samfama wo mo owura kwaku frempon aka Elda kwaku frempon edin ede wasan so ya sofo Elda enti Elda nsunsunso Elda nkofo bi ase ene acha ma adwene mu nyina jom samba committee ayete ya wo mo hwe ka ehun sansam wo mo nsunsunso ji wo mo 2 MP na mu agini 2 empanifo binom agigi wo mu 2 pass wo ma ya de ema sa abotai we abamu a abotai papa say enke bi wo kro apoagonya ka tuotifie lances nso aye hyiren ya onim ka yitwie nanso kenya empia
kasi dadam alansi si dadam ti wa mo da MP asepa ne wo mo di ho akwani aba nyina da wo mase afei omo hyebo se ne nkomodie na kwa aye no yase mo nya adwuma ne ntem ni yantofo from bra mo ya mo nya sales no ni yantofo from bra enu nti se ne nkomo ne ekeka kɔ no omo so mbedi agro nya agro bi ni wo bedi wo mo ba be mo mani abre papa eni e driver fo du omo saka ekasi du no omo ba be ye adwuma jiri ka jiri ema chese o ma ye sales ne ntantam sho ema yakwa akotofo fraud ya bre wo mu omo so aka ekire no asida enkoma no nyame hia me da asida biem enkoma ofadwen so odi anim ka pa wayade asida biem enkoma committee omo yade pa tezi drivers no ye no mo tena ase ade ye beka no e no mo de ye adwuma nye ne omo beka amaye no mo de ye adwuma ye de masipa se mo gi de ye beka no tum na mo de ye adwuma penifo wo se adewafo edu na ye saka afidie no ye nyina no ye nipa bi ase bi ye hojo ye betimi ye adwuma no ye hye honorable boss ye be ye adwuma no ye ni mu aseda nyame ebedi achi be ye dwuma no na dia somdua aba na ye nua no mu a enya bie no so enya bi ye hye ne boss ebetimi aye na de ye ka che adrawafo no a ewo kuro mu no se o ye ka akese so o ye ka aketo ne se ya ye nyina ye no do ye ho wo beto sa mitumita ya ro gina no bi sa me ka se ka we de o ye different from other drivers ye nyina ye other drawafo me so mi be to kwam na wutu tire me so me gina no bi sa o ne ko enti adrawafo na o da ne nyina no ye nka mo nya baako Ahenkan FM Tirani adaba fo amutie taxi ahudro mu a mo taxi ni nya MP taxi ni bie no omo mutwi MP taxi kire se mo hu amokwan so am nya he na MP ga na mo fra MP na MP ka na be se tia na mo fra MP ana nya na pempempe oh onu ado na ye anyami fo do bodom ti ukona se MP ka yi ebi agegogro na bia tai ni bi apohia na wabusa no onua na ekwasa mi ma spana mi ma wayi aha na nka ye kama MP nso kai ebeto kwan so na nso de no ahodwa sa honko nso no nso onua sa onua do de eye no na beboa ema oman titru ni achemodan akona nim ti eda no owura kwaku frimpon ya wogina driver form saka taxi bie ogira omanemu edene nsam tu dwa eno no owura frimpon eda government school people oze government school people any private school people demand and supply wow ti omunya na enyefe muntua munya adwuma no kama na muntua sɛ ma hyɛ bonsu de mhwa ombedi so eso mutis ye toa ensam no so no asugusu a wutie anwumre no nsia kan kase yi ewo Ahenkan FM what wasum papa no for wadwen kyerɛ 0533898915 0533898915 text message and WhatsApp ye be kan come on Facebook live on so ye wom obehwa Ahenkan 93.3 FM na ye sen yemfiri ahyentweman ne yenko ehumasuamu osuani beko school a eye shine na de ne beko na so ye ko ehumasuamu straight na ehumasuamu fam no omanmu yare ba ko pa ada ne krankro ye so ene se titru eba no se aban bi eye adwuma bi a osi school dama school bi se ye ntoaso school se ye TV school bi se ye school pon se ye nkwada de na se aban kro no free suna ba ho fro ba aban foforo no aba no empempi wo mo ntan nye entoaso nwie obi wonum so obe nso a onye nwie obe wie bi nso akakra bi na ogyade aka ni na agu wonom na ebi ikoso ewo NPP aban so anse nyuma bebiri a NDC aban no ehya ase ya wantumi awie free tumi mu no NPP aban ba ye wo mu konfie nwotwe wo mu huhu hwe sanse penfo kasem bi se fiada beda efimimenda ya wada nadwo ana ekwasi ada beda efimimenda nadwo na so mu mpupuye bia we chese aban no onye na adwen so oba be ye ebia adan bia no wo mu sisi wo SHS TVET E-block wo mu nya wadwen so mbeto aso awie ama wo mu de adidwuma eno na nsoma owura John Dramani Mahama na oye mampani ewo NDC apen so anse na owura nana adodan kwakufu ado ne NPP ba no o chese odi anwuma ofri ase wo school so awdrum aban peso obefie no obi anka na no ntum so mfi obi anka na no ntum na de ekoto aba na monto abane ma ne keke na muma no tumi no esan se so nya ba se hwi enwuma na oye wo SHS
TVET E-block school na o Simicha community senior high school si any adebia na oye wo school saudroma when we are NPP aban by one to aso no so oba pe san nwuma ni na school adan ni na no ode beto na koma so ankasa manani akoho na waye atene nsafiri wa na ya akono na botanti a wom di free sa dwumadi na se no atumi adidwuma owura John Dramani Muhammad nsem wetu dwa wa bra oni achechefo nkabomkuo National Association of Graduate Teachers NAGRAT eni ekoko awdro bi ko hye wadabraka ya wo kasa na odan nnwoma bi ode betutu na kwan mu efa enwumasum se oba beye mampani afia bato mu a ena na odan na di ede ache sankrofo ya o teze so oba TVET any STEM aya titititim we nam hia SHS for nam hia osi dabi obema ni na obema sakraya bem na afia fa ya mani na aye fofofu na mobia hunu atiase ya ye TVET nko ya ye STEM nko SHS nko na enwonwonan oba be nsakra wo mpa owura John Dramani Mama Sanka si su pain say free SHS nso so oba nsakra wo. The NDC policy of infrastructure development will again be pursued vigorously to decongest the large class sizes. Abandoned infrastructure in the basic and senior high schools and TVET schools, including the famous E-blocks, will receive priority attention under a new NDC administration. The need to review and improve upon the free SHS TVET policy is no longer debatable. It is a must that we look at the implementation of free SHS again through stakeholder engagements to address the numerous challenges and strengthen its positives. It is thus not surprising that you have incorporated it into the document that you have presented us, which I call the Teachers Manifesto. We're going to mainstream TVET and STEM into all secondary schools. We don't believe that STEM and TVET should be standalone in special secondary schools. We must mainstream them through all the secondary schools. John Dramani Mama eye Frankatuni ma NDC amanyoko ne na mutiye o wie kra no na o chese aban efa amanyoko ana ekuo ba ko bi wo Ghana anum se wo mhwe school empunto so get fund ofa wo so ye nwema bebre dodo na o chese enwema udo bi a aban na ma ekwan ama wo mfa get fund so ye de efa kwamu de emfa kwamu ni na no oba obema atu atwa afin so NDC aban ba ye oso mo de free sanitary pad e bai eno nso MPP aban ba ye no wo mo twetwe wo mo na so afidi wo ma be wo sesa free sanitary pad ye ye de ma school fu na eboa pa owura John Dramani Mama kire se eno nso mo ba wo mbetwa wo mani e de ahwe e wo school. All the infrastructure that is taking place in all the secondary schools, administration blocks, dining halls, dormitories, and science laboratories and all that, this government has taken almost about 60% of the GET fund and built STEM schools across the country and left the rest of the schools projects to store. So apart from capping the GET fund, it has also been collateralized. And so we will uncap the GET fund and decollateralize it in order that the full remit of the GET fund levy will go into education financing. The provision of free sanitary pads for female learners in both basic and senior high schools was initiated under the erstwhile NDC administration. If you remember, our opponents now in government mocked us and called it the pad loan. For you, the unions, to have raised this as an issue in the concerns that you have presented to us means that our policy on sanitary pads was well thought through and needs to be looked at again. Frankatuni ma NDC amanyokuo owura John Dramani Mahama ena motene no. Ya baba kwa emprekwe wa mpatamu ya sisese dia edun so na boa mu papa. Emprekwe wo krom ha. Ya sidum so na mbanko. Anyoma pa mo we no nyanyoma ketwa. Just emprekwe. Komunim sesa na ma de pa. Emprekwe choma no. Emprekwe si dum so na be boa wo. Papa. Ye nipa kam no emprekwe si e boa wo. Hey na no dan asi. Oya tukutuku. Within few months no. Yes. Prego na kama. Because minimum rubber quarter prego small boy. Do so can hu ya. Dem. Free. I want pania boni. There's a prego we cry berry. Just one man can eat pumpon.
na se dum so na ebo mo kwan bi so no we dey acho be chirim na dey den tia se na preko dum so dey preko wo dey yeden preko ni je dum so no ho adodo dey nam ho jai obi dwan wo no bi nkwam so yeden ani nya asem keto preko tene preko akasa na preko akasa okay Jubilee Hospital say men kan chiro say ade ne say dey sitie bia omo bete ne te e de ama a doctor fo begina so chese 24/7 o no ma pre nkwa de ama na uru atum say yes obu asemi pese obi abehu mi ntwom ampa enipa hu ohu suro nipa ne ja saman o aso obesra obi oboa no obehwe obaya na ne akwankwanu na se nkwahwe so masi no wafo ayese eyi wanyanyanya ano jabe no oda ho atwefia we ani hwe adinyo tino obu onu ma ne dibra bi ekura na ne dim bi obo ho banti oya no mpe ba bi a eye open santi oya asemi pe me privacy private rooms wo ho Jubilee Hospital obi ahu ntwom ene ne bo nso of doctor behwe no okọ se de oto de mwadrobo bibia ho kama afei so no lab ho mo hwe mogam ni ade mu junsom sebe wajana mu yehu yadokore tete ho doctor atwredura kwa pharmacy no akọje ne kama oba fa yefu antenanta no eye Jubilee Hospital da wasa wokro ya dandan yefu no kama wa wawie no suppose dental care na tibi aboa manioma akotote na theater so ho no mu awnia ene bibia so operation on be no fast ko fa show e de amam tia no ahye ne so counseling unit on mu amone eye nkofo di nkomo form ya de wa hodro ho nti nya ukun agya na ko counseling unit ho akokansem akoprunsem na meku ene wo mu akoma enye no counseling na meka apomodin se yade bia ba so na unya ho akwankyere bia na wako Jubilee Hospital for akobuzom se omo counseling unit ni wehe wasem ya bekwa akoka obi anso empia bonte confidential afa wani ya prunso tatata yimpia kese okwa eye clinic wo mbehwe kama oseno so ani aye chembe ho self contain kwani mbo bresi se na woseno nkasisi entoatoa emfama obu anso aneseno tim say yes enioma ba ho aye do so sapom din se achiba no wo mu eje Jubilee Pharmacy nso edi nua bateden ti adro bia wo onomo esa ko Jubilee Pharmacy se ne okọ pharmacy ahodro kotototo no ebi aba akoso efu se ti kwai na ho nso koto wadre no de anka hospital no ho ate no ho nti wo bi ko bi na anom na esa no akọ bi ato anapa wi ahomachi frame 0244575799 0244575799 and 0241784645 0241784645 nani Jubilee Hospital for Edritwe enkomo afei ma yentoa enumre no nsia akan kasebo no SOM now watch that wadwin 0533898915 Facebook ni YouTube nso show your mind democracy ni ewo mu antichire wadwin ewo ho ye bekenkan e de ama afem preko no ensam no yentie mu ye na ewo mu ye cold store media no cold store ahodro aya achemu dane ne mpatam chese esukwatwia adaka no wo mu wo bia toto na kese ve utimi hu cold store bi fridge party say yes akwai na ni abede so ye business ebi dia ye kabom na wa hu ntutu adi a chat me say you investment pani obi so wuram say hurudu no so wo koyi pala brewa we say sentina pala bawi baby o she no ehonu yasi o salmon obi wa say me to salmon omo ko salmon so ye koyi salmon na brewa tim say yes salmon ya bare tim say yes cold no kofu anima emuye ti obi fridge kakra nyoma de ba hihye ho ne ade na wo mo ye cold store won patam abrem central municipal assembly appointment tem ha chem da wo mo chese adwuma ni igu adwuma no him ne passership so flag
se kapre kadwa akwada boni atopan wa yi ase kura sha tete business no kwa na edege azonto pe akaida na die light ejina so yade power ma entutuo ni epie free jini mu no light ni mu esa akaida okose nu abase na beden era fridge ahodro aya adwuma ni akora nam wom entu amu chese adwuma ni gu ya patam ade nyame anum no kura ni obonsamatiko wamon kan se so man ka se dumso ha mu na omoboa asam no de ombeka no finchim dumso na aba no a asane ne aboabo ye dum na pa no afa no omoboa dwo mama boa maso no ha wo mu pa eni okọ dan ye timi cha odan num cardinal points ye dum ha nye jaha ye dum soro nye jaha south east and north east any upper east enyasem ketwo dan gwa dan so so etom tim chichemu anya cardinal point ni nyina cheche dum so ne mo bia eno na wo mo me kosto ne chese se dum so ne basa no o mo nam ni nyina sai afempra koni nie wo bete na chese nam ni ye pruguam su ria na mpra ko yire esansa nam na se ye toma ni pe nya ye ntinim prako eni yasasa enam adi sika twitwiri di akwakoto dum so nti enam na se mempreko na awia etukutuku omo so den preko ba kwa bone bo kire wa ba hura kwa kogina baabi kwe ne bo den na mo bo nya den sese dum so na benti na nam no ya soa sese amonu a ni ya soa de akoma wo mo akokofo so da ofadampem ni ya soa de akoma kwe wọ́n maria no ma etuku sa akotwaria no wa sa tua boden enu to mo se asebde mu oja nsumokonim amo ka che na dan kwa kufa do se one na ben se dum so na ba mo nka no mfa timetable mbra na ne ekosto ofo no eya adwuma mu nim se enam no ya kra ne bebre ba pe bebo ya ka etiani etudo mbedum ne ntie nya ya nioma sei ewukuyala na po mbedum ne nya ya nioma sei se kwa capital sika boom ho ha ede kwakwa bia business na wa bra wuntim no enti so obi nya sika no de bia costo na hu fiafia ho ne wo mu a omo baba ya adwuma betwitwa nam no krasi bosumi abetua wo mu ka na koba ne se o sa de mpreko feeding preko de wonam ko feeding preko de asem ni mu awrem enu nti wo mu ka ne pempempempe ede a kire empanifo se wo mu hwe wo mu fa timetable ne mbra na timi aboa emanioma akonka wo mu adwadiem Under my account, me say light off na eba no. Oda mande na coaster. Light off na say ya nuama. Ama ya nam nyina say. Nti mo hwa na mo ni huduma ma yan. De ya ka ne say yesra ma off na ya ma no. De ne ya nam nyina fofo. Ene ma no efo nso na mo san so a ebe chance na afrizi. Nti yesra pa o how bi e wo ho ma off no edo so ma ye no. Yesra pa sa mo be hwa ma ye na sesia no. Ama ya machines ne call off eyanso ane boarding nti se yedum ni mpofiri mu sa na machine susu a machine say a wo be ya ne be bia 20,000 machine ba ko be siesie be wie no nti yesere aban yesere electricity di bia ekoso bi o mo nhwema ye na ye ne ma ni nyina se ya machines ne so call off ne bo nso ode nti ya how dey so pa costo ha ye papa e person mo yen say omunye timetable my say bia ene ombedum na ne aso fridge no for longer time since ye hu time ko bo anso madum no omdum no so fe na inside no aye ebe ye shina nam na say tie so mo aso me no my timetable aha said ye light dey higher drain papa oda ha dey a higher drain ye bo come na yi ko emple ko no mo hwe it is kind of beto it is kind of ese ba na be ka ese tola ibe akasa ka se no moje be bia kokora ya de omote so obese de abanu anu no ye boka mo sa diska no ntia ye se mudum light ana mibisa eya na mo sa data akasa ka se an mo mutumi ya mo fa tono do be ye no e de o meye ya fa ya bremo light ne de ha ya pa dan ye nam bebre asai ya sisa de akoma mboa ese bi on kraman ne mpreku awe nti ese mo dan mo ye hu bibi ma ese mo pa Oma bepa